Makasa ayeye. Enti de ha me se. Sesi anu. Sabe suma amamu abuhwe no mu ehuna. Da bi mu baba musombo se bia meka ho. Anasa ma adwun boa muku na oya saade no. Musuma adwun boa. Enti me ba ya. Ne tintin ne tietie me se. Me pasa mo tene e wo ho. Ah wunua no yesa me de oya ndi ma adwun. Me mfa no so. Enti o se de asi bia me bobo wa mene. Enti me ba ya agbokọ mama ne ani. Ofa. Ne koy. Ene man kan bi bian kama nkokra nke. Dia mese wa te he kan. Enye ni nyina no waka no. Ubagia di se ma komi wo fa wo so ma miska emfa nkofa mpaboa meton se be ya misumenya kakra dia bubu abusuen. Ni wo fa ka kire so diska ne komo oba ye niti. Ha? No diska no ma me am wo nya mfafo bia wo so. Asema ka ugiri se no kre. Na me ngi ni anka metumi atwa santro we yato me wo fa so. Ha? Na ne we dem seme kasa. Aponchi no de ne we die. No so di betwi ban a we de obi asem. Come on,